Yoo ɔman dehye, Ghanafo ɛnnɛ da no ɔfɛ yi, masan matena ase agye m'agua. IGP, ɛnnɛ asɛm a mereka yi, ɛyɛ fa Okuapeman ho, na asɛm no ɛyɛ tan, ɛyɛ abufu, ɛyɛ nwono, ɛyɛ abotesɛm a ɛnsɛ sɛ esi wɔ Okuapeman mu, ɛyɛ akuropɔn, nanso ɛresi. Na nea mereka yi, IGP, ɛyɛ big text de ma wo. Efisɛ nipa a ɔapɔintee wo sɛ yɛ IGP no, saa nipa no na ɔrebɔ ɔyɛ Okuapeman. Adɛn nti na Nana Fɛ mereka no saa? Ɛne dɛn? Ɛne sɛ, ɛyɛ ɔmampanyin Nana Akufo Addo Dankwa. Ɔno ɛna ɔhyɛ ase ɛma bribe akɛse ɛde ma akrakye wura sɛ ɔmfa kɔdane verdict Enti a Nana Afua Obuo Nkɛtee a ɔtɔ so abien, Nana Kwasi Mmerako a ɔtɔ so abien yɛ Okuapem Asorahene sɛ wɔmfa Kwadwo Kɛse a ɔyɛ Opete hene no a ɔno na bɛbɛgya ne nsa se ɔyɛ Okuapem hene no wɔmfa yɛ dɛn ɛma no ɛma wɔfaa ho tɔɔ kaa V8 de kɔma benkumhene ɛyɛ latɛhene ɛma saa asɛm wei ɛbɛtɔ gua ɛma verdict no a ɛwɔ sɛ anka yɛwada ɛretwa mu bɛyɛ nawɔtwe abiesa akyi no ɛwɔ sɛ ɛyɛ dɛn wɔn bu asɛm no na pɛrepɛre ɛne fan yɛ no ɛba no ɛntumi amma so adɛn nti a efisɛ ɛyɛ kwawu ɛna president ɛna wɔn kɔhyia kɔtwerɛ ɛyɛ judgement ɛde ma akrakye wura Ɛnnɛ saa nsɛm nenam mu ara ba bɛdu ɛyɛ nnira akyi yɛɛ yi. Sɛ yɛka baamuhene a Ghanafo mu ntie me, obi a ɔyɛ akanni tie ne yɛ o, menim other tribe no sɛ na baamuhene wɔn dwumadi ɛyɛ dɛn ɛte ɛwɔ hɔ. Meka other tribe no a meka yɛn nuanom anwonafo, yɛn nuanom ɛyɛ Hausa, Egusifoɔ, Frafrafoɔ ne wɔn ɛka ho no ɛwɔ North. Na yɛka Kanman mu a, yɛka Baamuhene a, Baamuhene nyɛ obia wɔ ahemfie o. Baamuhene ayɛ obi a ɔno ɔde hyeɛ wu no, ɛhɔ ana ɔhemmea anaa ɔmahene anaa sɛ asorahene ɛbɛto nsa frɛ kɔgye saa dwumadi yɛ dɛn ɛma me. Dwumadi bɛ na yɛde hyɛ ne nsa, ɔna ɔkɔkɔ hwɛ baabi a yɛbɛsie ɔde hye no. Eti Baamuhene ɔyɛ mmɔkyerɛman wɔ ahemfie de ma ɔhene biara, ɔhemmea biara wɔ Akanman mu. Eti sɛ yɛn na sɛ media no, moyɛ mo adwene sɛ yɛn ka Baamuhene a, kyerɛ sɛ ɔtumi biara kyɛ obiara nyɛ nokware. Ɛyɛ ntorɔ kɛse paa. Baamuhene a ɔwɔ Akuropɔn no, ɔno ankasa koraa no, ɔyɛ Baamuhene. Montie no yie, ɛfiri sɛ ɛyɛ ɔno n'abusuadi no see baamuhene no, wɔn ankasa de no akɔ high court akɔgye injunction ato no so ansa na Nana Addo Dankwa, ɔsɛ Addo Ɔyɛ Addo Dankwa ayɛ dɛn anya ne baabi kɔ, otu kwan kɔ akuraa. Montie me yie paa. Adeɛ a ɛkɔ so Okuapemman mu no, Nana Afua Obuo Nkɛtee a ɛnsee hene yɛ. Ɔne n'abusuapanyin ɛyɛ Nana Kwasi Mmerɛ Akɔtɔ so abien nsi hene yɛ. Ɛyɛ aduanafo ne ayokofo ɛna ɛhaw ɛde ɔhaw amane ne abenedie ɛpɛ sɛ de ba Akuapem ɛyɛ Akuropɔn. Ɛne dɛn? Ɛne sɛ ɛyɛ traditional council wɔn titenani ɛyɛ Ɔtoboɔ Gyankwasi ɛyɛ Adɔntehene a ɔyɛ Aburi hene. Wɔn hyiae ɛyɛ efida a etwaa mu no ne Wukuda ɛyɛ Adaebutu. Na Traditional Council no hyiae no, ɛpɔ a wɔbɔ nyinaa ne sɛ oduatwa nni hɔ, obiara bɛyi n'amanne wɔ ne fi. Tie ne yie, wɔn wiee no so na wɔn kaa sɛ sɛ wɔn butu adae no a obiara yɛ n'ama no wɔ ne fie a, wɔn ma nawɔtwe abien, obiara bɛtumi ayɛ dɛn ɛmfa nyi ne amu anaa ne dehye a watɔ ase ɛnyɛ n'ayi. Nea wantumi anyɛ wɔ nawɔtwe abien no ntam no, gye sɛ wɔn yɛ dɛn ebie adae no ansa, ɛyɛ nawɔtwe asia. Ɛyɛ ɔhemmea Nana Afua Obuo Nkɛteɛ ɔtɔ so abien. Ɛyɛ n'akwantufoɔ hene. Ɛyɛ Nana Mmire. Ne adaduanan ɛna na ɔman hemmea redi ɛne ne mpanyin. Na Baamuhene bɛtwa atorɔ ɛwɔ Ghana media station ɛyɛ TV station so abɛka sɛ na ɔkɔkɔyɛ amaane ɛyɛ fofie amaane mɛka no kɔtɔpɛ ma obi biara te sɛ Baamuhene okotomponi ɔyɛ dabrabani Baamuhene ɔyɛ kotomponi dabrabani ɔyɛ ɔtorofo kɛse ɛnyɛ ɔhemmea fi ɛna ebutu adae ɛnyɛ ɔhemmea fi ɛna ɛdɛn yɛ gorofo fie ɛna ɛnyɛ fofie na ɛde ne butu adae fofie no yɛde ne dwira kuro ɛmmerɛ wɔn awie aguabɔ na wɔn ayɛ dɛn wɔn atwa odwira wie ɛna fofie yɛyɛ ne ho amane sɛ yɛrebutu adae a ɛyɛ nkonnwa hene ɛna sa asɛde no ɛyɛ n'asɛde sɛ ɔyɛ dɛn obutu adae enti mo media na moasɔ baamuhene mu sɛ yɛka baamuhene a na mogye tom sɛ ɔyɛ ɔhene no ɔnyɛ ɔhene meka kyerɛ mo pɛn ɛne dɛn mmerɛ nanafoɔ obuo nkatea ɔtɔ so abien ɛredi n'adehye ne dehye kronkron a wɔyɛ no baabi kɔ adaduanan no Tua a ɛkɔto wɔ hɔ no, Baamuhene reka se saa otuo no, mmerɛ ɔkɔkɔyɛ fofie ho ade no, ɛna mmerante bi retake de atuo ne nsekaa ne mmaa, eti na ɔpɛtate no ɔyɛ ɔtorofo. Mesa mesi so dua bio, me na nɔfɛ, me na meka mo kyerɛ mo sɛ ɔyɛ ɔtorofo. Na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, President, mema wate ho ase sɛ, sɛ wɔnyi wo nsa mfiri Akuapɔn ahensɛm mu ɛnɛ IGP no nkyɛn meka sɛ ɛyɛ big test for you ne sɛ ɛmmerɛ nsɛm no siiɛ no a regional commander ɛbaeɛ ɛbɛkaa ɛyɛ district commander ɛho crime officer wɔn nyinaa ba ɛba ɔhemmea efie wɔ ahemfie ɔhemmea ahemfie hɔ ɛwɔ ne fi baabi a ɔredi n'aduaduanan Wɔn bɛduiɛ no, so na baamuhene nkɔ so ntoto tuo anaa? Wɔn bɛtoe sɛ na ɔhemmea mmeranteɛ na wɔ hɔ na obi kita tuo. Nipa a ɔtoo tuo no ne baamuhene nam a baamuhene kae so ɔnhyiw to no, saa aberante no ne mfoni na ɛda ha no. Momfa me nto nkyɛn na momfa ɔno nso nto nkyɛn. Nipa na etuo no kaa no no, ɛnnɛ yɛntwa ne nan ama ne nan baako ayɛ sin. So mibisa yɛ president sei, so ɔpɛ okuapema asomdwoe yi anaasɛ ɔpɛ okuapema yi ɛbɔ sɛ ɛbɛbɔ anaa? Ɛfiri sɛ mpanyin sɛ sɛ yɛbɔ odin hyɛ mmara a yɛkyi ɛne yɛbɔ odin nso tum no agu nso a yɛdɛn yɛkyi na pɛ sɛ okuapema bɔ deɛ ɛbɛbɔ agu n'atifi me na nɔfɛ na meka kyerɛ no kotope Meka kyerɛ no pɛn, ɛnyɛ pɛn fa. Efisɛ sɛ yɛanka biribi ankyerɛ Nana Akufo-Addo Dankwa ɛyɛ Ghana president a, ɔbɛsɛe Ghana man ɛwɔ ahensɛm mu. Ɔbɛsɛe Okuapeman ɛwɔ ahensɛm mu. Efisɛ ɔhene na mo no ka sɛ ɛyɛ Kwadwo Kɛse no, ɛnyɛ Baamuhene na ɔsi hene ma asonafoɔ o. Ɛna Baamuhene no, ɔyɛ abradeni. Tie ne ye. Ɔnka ho bi. Ɔnyɛ ɔsonani na ɔbɛsi hene ama asona. Eti Akuapem ne hene ɛna yɛnsi ahemfo mmienu yɛ ɛnyɛ nokware. Na meka kyerɛ IGP sɛ moantumi ankyere baamu hene ɛne nea ɔtoo tuo no deɛ a, na wɔtwe bisa ntam nea ɛbɛsi wɔ Kwapima mu no, mma sogyani bi antu ne nan, ɛmma polisini bi antu ne nan, efisɛ yɛde baamuhene ti ɛbɛgu abonsambo so. Yɛbɛkye no awia ketee ɛde ne ti agu abonsambo so. Yɛmma baamuhene kwan ɛma no nyimi wɔ kurom hɔ biem. Yɛayɛ nhonho asorafo ayɛ nhonho akyɛ. Ɛnɛ, Nana Afuo buo nkateɛ a ɔtɔ so abien, ɛna abusuapanyin Nana Kwasi Mmenako ɔtɔ so abien, ɛna ɛrekasa yi. Motie no yie paa. Na ɔhemmea ankasa bɛsi aba bɛyɛ press release, press conference akasa ama moate nsɛm no mu yie paa. Ɛmfe hyɛ ase ɛbɛdu baabi a ɛbɛdu ɛnɛ otua to wɔ Kuapema mu a moate a ɛnɛ media moagye sika hyɛ mo ho nti mo sɛ monka ho hwee no. Sɛ obi sɔre wɔ Kuapema mu na mote sɛ baamuhene ne ti dɔ bosambo so a, Mr. Mr. President, wobɛkyere sɛ nipa no anaasɛ wobɛyɛ ne dɛn? Ɛfiri sɛ nipa no ɔtwe tuo no, wama no police guard ama yɛ guide no. Na ɛsɛ ɛyɛ ɔboapayɔ. Moayɛ mo adwene sɛ wobɛsɛ Okuapeman deɛ a, yɛmma wo kwan sɛ ɔyokuni wobɛsɛ asona wɔ Akuropɔn. Ɛyɛ president asɛm na meka no. Eti IGP, mema woate wo ho ase ne wo mmara nte no. Sɛ wɔn a ɛbaeɛ no, bisa wɔn sɛ wɔmmɛto otuo bi wɔ ɔhemmea nsam anaa ne mmerante nsam. Ɛna hena na ɛtoo tuo a wɔsesaw ɛyɛ mpintin ntwene no de kɔe, na hena fi na ɛwɔ? Polisifo no tumi kɔgye ntwene no firi Bamuhene nsam wɔ ne fie de brɛ ɔhemmea anaa? Merebisa wo. Ɛno nti meka kyerɛ wo sɛ, Mr. Dampare, ɛyɛ big test for you. Sɛ woantumi ankyere Bamuhene deɛ a, ɛna woyɛ adwuma a wode yɛ ɛsiane sɛ Nana Addo Dankwa no yɛ IGP nti woyɛ n'adwuma na de ama no. Na sɛ ɛyɛ n'adwuma na ɔyɛ ama no na Ghanafoɔ nti na wowɔ hɔ ɛna rebɔ ban deɛ a, ɛne nnɛ ne kyerɛ yɛ yi video sɛ wo nsa ka a anaasɛ obi bɔ hwirema gu w'aso mu a, ɛyɛ den a regional commander ɛne district commander wate nea ɛkɔ so nyinaa. Efisɛ mmerɛ wɔn baeɛ a wɔn hu nea ɛkɔ no, wɔn nka sɛ wɔn kɔ asen aba. Wɔn san baeɛ no, wɔn amfa asɛm papa bi amma no. Wɔn kaa ne sɛ, wɔn na IGP, wɔn na wɔkasa mpɛn mako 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 anan, ɔsɛ five times or four times. Eti na ɔhemmea nya abotrɛ na nneɛma nyinaa bɛyɛ dɛ ɛbɛtotɔ din. Abotrɛ wɔ hefa? Baamu nyinaa nkɔ so kɔto tuo da kɔbɔ bi na ɔkɔ sɛ nka maame nankasa ɔyɛ ɔhemmea no, ɔno nankasa na nkɔkɔ kuku no. Eti mi sɛ president se sɛ yɛn bɔ yɛn to tuo kum ɔhemmea a, so ɛno na ɛbɛma n'ama mu no bu no ɛbɛyɛ yie anaa? Anaa aberante no yɛato tuo de abɔ ne nan no ama na yɛatwa ne nan no, so ɛno na ɛbɛma n'ama mu no ayɛ yie anaa? Nana Addo, president, hwɛ biribi yie na yɛmfa yɛn nsa benkum nkyerɛ yɛn gyamanfo so na baabi a wode wo benkum de akyerɛ no ɛyɛ ho yie papa na woanhwɛ no yie nso a akuropɔn bɛgu abu abɔ wo ti so. Menkasa nto sɛbe ɛna ɛnyɛ nneɛma ho kasa nti na mereka na mereka sɛ ɔde hye pɔ ankasa asorɔni ba ankasa asorɔni ankasa ɔde hye pɔ ɛna merekasa no baabi adu no ɛyɛ tan baabi adu na nado ɛsɛ ɛka kyerɛ ɔpɛn sɛ nea woreyɛ no worebɔ kuapeman na kwadwo kɛse no ɔnni hene nnɛ ɛnni hene ɔkyena ana odwira bia so na ɔbɛtwa wɔ kuropɔn wopɔ soa wo sogyafoɔ nyina bɛguɔ na bɛyɛ wo sɛ sini wɔn sɛ wɔbɛ kuropɔn several times wɔn hunu mu guase ɛka wo hene na bɔ hyia wo hene na bɔ nkyɛ ɛde hyia wo ne nyinaa yɛ signal to you ɛwɔ sɛ woda reason ɛwɔ sɛ woda sumie so na wo reason eti mu a mo bɛn yɛ ɔhemampanyin no monto no fo ɛwɔ kwapoma nsɛm no ho na kwadwo kɛse no ɔnyɛ ɔdehye nnɛ ɛnyɛ ɔdehye ɔkyena Ɔmfiri Nkwapima mu, ɛna ɔnyɛ kuropɔnni, ɛna ɔmfiri Nkatia abusua mu, ɔmfiri abusua no mmiɛnsa, ɔmfiri biara mu. Yɛde ne bɛware, ɔyɛ abanoma, ɛna yɛde ne bɛware. Abanoma ntumi mforo akonnwa no mɛnyɛ yie. Eti sɛ ɔpɛ akonnwa di a, na mpɛ sɛ ɔdi hene di a, bɔ mmɔden na ma no so fa no kɔ ɛyɛ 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 ayokofoɔ fi. Na fa no kɔ w'akwam na kɔma no akonnwa wɔ hɔ. Obiara ne wo nni asɛm. Na kuropɔn kurom hɔ paa de, Kwadwo Kɛse ɔnyɛ ɔhene da biara da. Momma yɛntie Baamuhene nkwaseasɛm na ɔkeka wɔ TV so no. Momma yɛntie bi na yɛmmra. Ɛda no Memenda no, atututuo bi kɔɔ so wɔ Akuapem Akuropɔn, Okuapehema ahemfie maa nipa baako piraa wɔ mu. Sɛ berɛ no na adehyeɛ ahyia a, Wɔredi ɔdehyeɛ baako a ne din ne Bɛmma Asante Ameri adaduanan ɛfiri berɛ a ɔtii ne mpanimfoɔ no. Na saa atututuo a ɛkɔɔ so yi na Akuapem Bamuhene Nana Afari Bampɔ a ɔtɔ so mmienu ne Adom TV di nkɔmmɔ na ɔrekyerɛkyerɛ ne nsɛm mu. Ɔse sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ seɛ no, Odwira afahyɛ berɛ muo no, ɛyɛ adeɛ a wɔabutu nkonnwa, na nkonnwa a wɔabutuo no, na ɛsɛ sɛ ɔno nso hwɛ na ɔyɛ amanneɛ bi. Na amanneɛ no berɛ mu na nnipa bi de nkrantɛ ne atuo bɔ toaa no. Ɛbaa no saa no, ɔno nso dɔm sɔree yɛɛ sɛ wɔbɛbɔ wɔn ho ban, na ɛno na ɛnam so maa aberanteɛ baako tuo kaa ne nan a ɔpiraeɛ a ɔtutuu ammirika de no kɔɔ ayaresabea. Na mewɔ amanne yɛ. Afiewɔfo nim sɛ ɛnyɛ dɛn baamuhene bɛba abɛyɛ amanne wɔ Fofie amanfo so. Ɛno nti. Sɛ wɔhwɛ nea ɛkɔɔ so no a, mmerante a ɛbɔtoaa me na wɔatake me nnade ne atuo no, na wɔnyɛ mmerante a na wofi fie hɔ anaa wɔte fie hɔ. Saa bere no, wɔbɛyɛɛ dɛn wɔ fie hɔ a na wɔkita nnade ne atuo? Cause fie hɔfo de, na wɔnim sɛ mɛba abɛyɛ amane wɔ hɔ. Nti mekɔduu hɔ a mekita snap a mereyɛ amane sɛ yɛbutu adan abɔ dawuru Na yɛtwa odwira a, ɛyɛ odwira ne fofie. Ne fofie amanfo so no, mewɔ asɛde yɛ wɔ hɔ. Ɛna wɔ atake me sɛ ɔyɛ me declare sɛ ɔhene nni kuro mu ha. Sɛ moahu ntoro a ɔtwa no, moate nsɛm na ɔkeka no, ɛnyɛ saa na ɛteɛ o. Ɛnyɛ saa na ɛte. Madi kan aka kyerɛ sɛ yɛnyɛ ɛnyɛ ɔhemmea fi ɛna yɛde yɛ saa amanne no. Na ɔno kɔ ne saa tumi no. Wo ba mu no, wo ne hene a wode kasa tia Gyankwasi ɛyɛ Adɔntehene, acting president, wo kasa tia no. Wo ne hena? Wo ɔhemmea na ɛma wɔ assignment sɛ gye nsa na kɔyɛ saa de wei ma me. Asɔre na ɛbɛma sɛ gye nsa na kɔyi wei ma me. Ɔhene na ɛbɛma sɛ gye nsa na kɔyi wei ma me. Yɛn nsoma a woyɛ a wonni hwee yɛ o. Eti mo a mo pampa ba mu hene ɛne saa radio station a ɛwɔ Kwapeman no, monhwɛ mo abrabɔ yie papapapapapapapa. Na wopam ohufo a, tie ne yie o, wopam ohufo a, Nana Addo tie ne yie, wopam ohufo a, woto ne bɛmura, woto ne barima da koro pɛ, na saa da no ɛbɛyɛ da bɔne. Meda mo ase, mede bɛsi ya.